Nyom aduawotwe mienu. Onyankopon jina Nyankopon asafumu. Obu aten anyame ntem. Da ben na mubebu ntenchia na muahwe abonefo anim akosie. Muni obrefo ne awisia asem. Muni asentene neema omanehunufo ne mobroni. Monyi obrefo ne ohiani. Munhwim won mfiri abonefo nsem. Wonimu de na wonte ase. Esumu na wonante kro. Asase nyina so nyina rewoso. Medie makase moye nyame na mo nyina ye osorosoro ni numa nanso mbewu se nipa pe na matoto sa ahemfu mu biara. Onyankopon sorry bu asase aten na wo na obedi ade amana man nyina mu.